Audio Jungle. When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo be was as we sua. Oman and ninja, I had down bonus I told you whatever, also. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's so much on Ponaco Tito? Assume you in Kayana. Pepacho, Obian, pay attention on Pebintina. Me nya kran kan nyum tefo no mo betena na mutimi hu board no so no bia timi trobi me ba cho mo amwa no mo nkom achi no mo metena na munyi nkonya we ene yenye bibia bi teachings ne nko awia na yabom pae ne apon because I many beresem mo nyina mo mara Felix mun ko yimfiri o ye betena ho abom pae munyi san nkonya ni mfiri o na obi amfa ne pen ni book na on chorobi Pacho bia nye serious na omo na nimere ewo akwantu ayetu no nimirika ayetu no kisosom ewo kon akwantu emirikatu so didi agura agro subedihu hallelujah tikisosum agro denim Bacho si utrase jawa koma shera densa for koma shera densa akoma yi Bible say o da dafo wadada nipa bibirebe o deceiver o deceive nipa bibire edapa anope yada wase wasam yoja ni saa yinti yesro se mane mehye de wumpe bia wo yini paduam wasam ye nkwa ni saa yinti de wo yimu biara ma nkwa mram onyame honkonkron wasam ye aduane ni saa yinti okra kom de no ene anopai mane men ewo Yesu din mu wasam eye nkwansu ai firi soroba Esainti okra biara nsukom de no na ne home ete wadamani nso ibinom ewo Yesu Kristo din mu onyame onkonkno wasem ya atade de odade ja enano pai erade fra ne ntoma mame wasem ye mpaboa de asomdwe breye de ne na gufom enano pai bra wo ba asore erade hyane mpaboa mame onyame onkonkron wasam ye nkrante nufanu so obedience apan ne baaya kosi se wonfiri yanko no erade man nkrante bi nkura wo Yesu denemu erade beto ma adwenim ne bitware ye be horo ye ho ma ye nya kronkron efrise ahote ne kronkron ye enko anu nipa nam so a ode ba be pie wanim ye kwatia ye nhu da ma ya dwemutie
na me yakomamutie me wodwo ene ahobrase etwato yetumi ahyɛ wo nsɛm ase ekosi so obeba enunyam nka wo den wa obewu agye wadom no muburo ho a incident amen bonsam ma Jesus. Praise the Lord. I am on Wawasa Nano Pays so. Minimashia say GD4. Na Yebishia Christo who nim dear. Brebia Mena Quenya me too for a catcher say Yes Christo Nkwa and I yeshan on ona yidinachi, the new moon sam nebeji nkwa. Na ninsema oka nyina no church da bia ye ka no usafo me ka kire mu dwam se asori enya nwom to enya asa enya preaching enya aforebo enya dem ha ne be ya akomkyene if you say school dan bi a obehu sesi ho no sa school dan mo honom nya ho ne ye lawyer dwuma ne school dan mu ne ye operation beboa ye driving school wo oboase school dan mu no mu twi car no hello mpacho ya respond me school dan mu ne twi car no na school dan mu ye de ho omu ko sua de omu ko sua car ni twi na woma ko twi no he yes tinye school dan mu ne twi car yesua e dan mo ne akotwi na bontene nti everything about Christ nkyerɛkyerɛ nti mon check Kristo quote wo Bible mu nyina Kristo quote wo Bible mu nyina is all about teachings. If you say Bible way is da hon yensua nduru kotambu ene ma etwa se nipa hunu yenhu mu fambu ade bia wo tworo se mu bia no yesua ti sa oba na me kyerɛ wo mpaebɔ a ukofia na wakobo me kyerɛ wo facha ukofia na wakɔ practice me kyerɛ wo brase a na wakɔ practice ni fie ye kyerɛ wo akɔnkyere na wakɔ practice ni fie ye kyerɛ wo dwo na wakɔ practice ni fie ti Yesu nkyerɛkyerɛ a ɔkyerɛkyerɛ ni nyina ba bi obegyina bia ano wɔ kyerɛkyerɛ to wase mo kɔfa nipa no ba mo nkyerɛkyerɛ wɔn teach them. That's the biggest work. I was saying money panini na ehunu. Hallelujah. Ti emfan kyerɛkyerɛ enni agoro. Wiase ade bi e wo wiase bia yesua. Carpenter dwuma e school. Ye kyerɛ ankyerɛ wa wonhu. Nti Bible say asuafo ni bi kɔ Yesu nkyɛn sɛ ɔnkyerɛ mu kwan fa so bɔ mpae. Ɛno nkwa ne the only thing asuafo no kɔ request say the Lord should teach them. Ana ɔkyerɛ wɔn. Amen. Ti emfa nkyerɛkyerɛ enni agoro. Woni mmere. Ni taking it serious. Fisa no mu na wo nkwagye ɛwɔ. Kwagye ni baabia. Kwagye ni baabia. And our words are spirit. Asema nipa beka beto wasuma befa no. Eno na de wonam. Ida se be you ya na be sell. Hallelujah. Praise the Lord. Ya babu sua de nyame ya adoma efri kine ekọ. Ye revival. Samo be hye ne nso ebere bia ye be ye revival no. Me de kan ma yesua ehho ade. Ansana edana ade chia ya she program na se. The first program is Holy Spirit and Fire Baptism. January nim. I'm say we need the second program I be. And no question dan you teach about Holy Spirit mo bia hu the city ansana edwada no waba. Nti yesua de na no pai ansana china homache. Wa be she dwumadi na se no hu de wo ye.
Etifia sema yede to so say we seek the rest in Christ. Iwia ye begina so abompae. Me dey kan kekan no bi wa on tia say so for say asole nye mpae bo nye fasting. Eyampa offering me kan ho asem no. You are the first offering. Correction awo to me rather for the abom rather ye only first offering. Ti say odi kan de ho ba for the man na de ewu bi aye ne dia. Nti the only can fa no ma for them erade no ontimi mfa de wo so erade da because so uche obi ade a ade ne nyo de abiem mebo Ghana for nkwa na oche wade a na o say complain ka me de ma aiki wan hwe so ye ka ne tai nyina tutu fun a me de che value hwe because ne da o de ache na wie enya wasem so obetutu so obenua enya wasem nti sa wodo ho eba afode ma Kristo wodo ho chena wo ye ne dia de ma hu sa wonya ne dia biem wo ye ne dia ne sesa akokọ ne namwa nkwa woni mu no ba bi opa bia na odwane ko aso otimi dwagu no so na enya ne che ne twa ne meni wia akokọ ne panya adwuma biem ontimi nwane abedi wunsem de open na ade ye nti you are the first offering. Only for the edikanti. Paul say, present yourself as a living what? Sacrifice, pure and acceptable. To Cain and Abel, Cain was able to sacrifice himself for the Lord. Odi kan no ba for the ansa na ni dwan. In the Bible ni kire mu say, Onyankopon ani saw Cain first, second any day. Na ye dey. Timita the cite example say wow ye nipa kan onu aduane ya papa na de soma bodam ni say onfa nkoma obi ono so ye nipa kan ya omo odama okọ obeja na onye they are all presented aduane ni nti no onye and so aduane ni problem and it can be say you can give billions of money but the one who is presenting the money no na it will tell say ye beja na say nye dai nti enye what you are about to present in here radeba the one who is about to present and no na yedai ehia no ipakro de ba no in here rade nya de na e ba no nti wase Cain na ni anso no eno nti no wase sa wo di bibi bra ni mpo na wo kai sa wo bibi ti obi na sa wo ho nte nti jana ko settle ti nya de wo de ba no na ehia rade na emu wo na wo hia no first. But you come. Who know here no? And no bebre nim say I can give and give and give and give and give and give and turn to salvation. Oboa. Wo na also odi kan don homa first. You have to sacrifice yourself first. To be a yasa odi bibi be ma urade no. Ono amu no ntimi mfa na homa. Hallelujah. Untimi fa na ho man te say de wa ware a wo do ho nyina ma okunu so de ne ho nyina ma nti on fa ne ho nka me umbiem on fere wo on sa ye ne dia wa no ye ne dia nti wo pa wo fe onofo ye ne dia wo pa wo fe ohunam akwa nyina ohunu ba me gina ha yi ade se wanim ne uti ene ni pa ba ne ye mfere ye ho a yetimi gya ye nantu ene ye boso ne ye no fon gu abontene nke nipa wo hu no ho ayi ti konkura ne siso na asa ene ne nsa ho nsa enum peyi asa ke firi kom ekosi wo nan ase ha last point ha na mema kra de shu nti kra no apart from yitini nsa ho nso ne free show anentu ya fa na kwa no fo kra de ne nka sisi apa fa ha kusi obi hu no fo be ten nsa wa betenase mahu mawie erade ema ye ntiase da. I'm talking about sacrifice. Nti misramo na de me ka kire onyina bi a ontiase basa otiase na egu nsani ani abehu se ye nokre ka kire ne se minua o wa for the born erade hia nya de ode bere no. Amen.
nti yanko yadesua ne so sɛ yɛhwehwɛ ɔhome wɔ Awurade mu home rest sɛ me check nneɛma bi wɔ kyerɛsɛm no mu akyerɛ wo no wahu yɛka sɛ rest a rest yɛstate afiri Onyankopɔn so yɛstate afiri Onyankopɔn so saa deɛ wei koraa ketewa bi illustration wei ma hu sɛ nipa bebree wɔ problem ɛwɔ asase yi so yɛka home a deɛ odi kan ɛhome ɛwɔ kyerɛsɛm mu yɛfrɛ no Onyankopɔn God na before rest bɛba no na nipa korɔ no he's at work ti Bible ni kyerɛ mu sɛ Nyankopɔn 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 Onyankopɔn ni saa nneɛma nsia yɛ wɔ n'anim yi ɛyɛ adwuma a ɔreba abɛyɛ monhwɛ ha yi ɛyɛ adwuma ɛna ɔreba abɛyɛ na adwuma no yɛ maako maako 6 yɛmfa ne sɛ ɛyɛ plot ɔdɔ 6 plot ti Bible ni kyerɛ mu sɛ ɛda a ɛdi kan Onyankopɔn he work ɔyɛ adwuma ɔbɔɔ so ne asase the first day according to Genesis chapter 1 na me wɔ no 1 verse 1 the first day ɔbɔɔ soro ne asase ɛyɛ adwuma bàtɔ ɔmo nim sɛ ɛyɛ adwuma ɛyɛ adwuma ɛna Awurade yɛɛyɛ day 2 ɔsaa yɛ adwuma day 3 ɔyɛ adwuma day 4 ɔyɛ adwuma day 5 ɔyɛ adwuma day 6 ɔyɛ adwuma ɛna ɔsɛ day a ɛtɔ so 7 deɛ ɔde yɛ dɛ rest he rest he rest nti sɛ awo check a rest ɛte sɛ break rest ɛte sɛ holiday mebɛka asɛm bi wɔ mu akyerɛ mu nti obreki up ɔma pause sɛ adwuma na ɔyɛ afei deɛ ɔhome ɛwɔ adwuma na ɔyɛ no ho ɛno kyerɛ sɛ Onyankopɔn ɔnyɛ adwuma biara biem ɔnyɛ adwuma biara biem hello so obi yɛ adwuma na ɔrest a ɔnyɛ biem first na wonte aseɛ sɛ yɛyɛ adwuma yɛgu dɛm a concrete ne yɛarenge bɛɛ mu nyinaa mo home na kyerɛ sɛ adwuma no yɛnya nyɛnyɛ da yi enwie na emom yɛse yɛn home yɛama yɛ full stop rest nti wo home wɔ adwuma na wo yɛ ni mu it can be sɛ wobɛsa abɛtoa so ayɛ anaasɛ wontoa so nyɛ da yi ɛnyɛ 2 it can be sɛ concrete ne na wongu biem ba sɛ wopie na wokɔtu amena ɛyɛ adwuma anaasɛ nyɛ adwuma ɛyɛ adwuma nti Onyankopɔn ɛhome use the word rest sɛ nka obi akɔhwɛ saa meaning of rest wei da yɛka sɛ home a rest ɛnyɛ biribiara o onyɛ hwee yɛnyɛ hwee aha yɛ asɔre dɛm tɛ kobi kuta de san ka mɛma na kan English word na kyerɛ me wei de yɛ borɔfo ɛnyɛ Bible sɛm ɛyɛ borɔfo the meaning of rest obɛhu ha obɛsi explaining na kyerɛ wo ɛnyɛ biribiara onyɛ hwee deɛ woyɛ no nti mebusa mo atwerɛ ɛyɛ deɛ yi atwerɛ yɛ deɛ yi munim saa radio presenters ɔmo yɛ dɛ yi ɛdeɛ ɔmo tena radio so ɛdeɛ na ɔmo yɛ kasa so yɛ adwuma ah
a omutimi kasa ya brɛ nti de ɔde ne nan so bɔ bɔɔlo so yɛ adwuma ɛno so yɛ adwuma asotoro hallelujah nti onyankopɔn ɛrestay for adwuma na ɔyɛ no particular adebɔ na ɔbɔ no ɛna ɔma pause ɛhome yɛ ɛwɔ ho for the 7th day saa na Bible ni state yɛ wanyɛ biribiara yɛante sɛ ɔtoa so ekreti biribiara biem wankreti adeɛ biara biem baa check Bible na Bible si Yesu bae no yenim sɛ Yesu yɛ onyankopɔn homeda ɔkɔ asɔre fi ɔkɔ saa obi yɛ adeɛ no asɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ yɛwɔ enansia yɛde yɛ deɛ bɛyi yɛde yɛ deɛ yi asɔre dɛm na Yesu wɔ ɔdɔ na otu manho na ɔtɔn adeɛ na deɛ ade no wɔyɛ a wɔn sɛ yɛ adwuma ɔsa yɛ de no wɔn so wɔyɛ deɛ bɛyi adwuma na sɛ yɛ sa yɛ adeɛ wɔ Israel yɛ sa ne dwoada ɛbenada ukuada yawada ɛne fiada ba meme nda deɛ yɛn sa yɛ adeɛ ɔso sa yɛ adeɛ a wɔyɛ adwuma nti wɔn nam fam doctors so adwuma no wɔn sɛ yɛ deɛ bɛyi adwuma hello mi twa deɛ besi asɛm bi so na akyerɛ mi nti ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ adeɛ na ne nsa gu so a ɔreyɛ no wa stop ɔnyɛ bi mu nti wankɔ back monhwɛ deɛ meyɛ no wankɔ back ansa nkɔbɔ adeɛ first day bi mu deɛ ɔbɔɔyɛ na ɔhome yɛ no ano no wankɔbɔ bi mu nyankopɔn ansa amɔ soro ne asase bi mu ekom wankɔ second day ansa nkɔbɔ asafo ni deɛ wɔ mu nyinaa biem wankɔ biem because wayɛ wia ahome wankɔ back day 3 ansa nkɔbɔ adeɛ biem wankɔ back day 4 ansa nkɔbɔ adeɛ biem wankɔ back day 5 ansa nkɔbɔ adeɛ biem kɔsi day 6 kɔsi sɛ ɔkaa sɛ wahome monsan hwɛ me second people ɔsaa kyekyɛ mu sɛ Israel for ɛkɔ Egypt ɔmo kɔ Egypt te asɛm ni ye ɛkɔ yɛ kɔtena 400 what years nti o de yɛn fom so deɛ no 4 yɛn kyɛk ne sɛ bia yɛ 4,000 and 9 nti the last day a ɔmo su yɛ ɔmo su no eduru Awurade anim no ɛna Awurade soma a Moses maa ne kɔɔyɛ bɛbɛrɛ a ɔkɔyi ɔmo firi hɔ wie yɛ no ɛsaa de ɔmo baa back for adwuma na ɔmo yɛ Egypt no Bible kyerɛ mu sɛ na ɔmo wɔ ntayaa ɔmo tu amena adwuma ahodoɔ bebrebe ɔmo dɔ afuo nneɛma ahodoɔ uncountable muntie ne yɛ o ɛna Awurade ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnam sɛ ɔmo kɔyɛ sɛ adwuma no enti ɔmo abɛduru Israel deɛ a anaasɛ the very day koraa yɛfa ɔmo firi Egypt de ba no yɛn sate mfiri hɔ Moses fa ɔmo firi hɔ no mibusa mo sɛ ɔmo bɛduru ɛpo n'ano no ansa na Pharaoh 18 wɔn no saa tam ne nyinaa Israelfoɔ wɔn ho mi mu no mibusa mo sɛ Israelfoɔ saa akɔ back ɛwɔ Egypt ɛsaa akɔ wɔn ntayaa bi mu ɔmo ankɔ wɔ bi mu nti Egypt ni ɛna ɔmo ba Israel ni here is the rest ma mibusa mo sɛ nti adwuma no ɔmo yɛ ne Egypt a emu ɔmo gya yɛ ne nyinaa ɔmo ba bɛ home wɔ ha no ɔmo ba Israel nti ɔmo anya adwuma bi mu ebɛsɛ mi bi wɔ ni wɔ adeɛ bi mu tinam de asate afiri fam no na yɛ sɛ adwuma a yɛyɛ no Egypt ɛna ya stop yɛ ba yɛ bɛɛ fie ne deɛ yɛwɔ another work a yɛbɛba abɛyɛ dɛ saa adwuma no yɛ different from deɛ ne yɛyɛ no hefa ba yɛahome afiri the work of where Egypt adwuma no de yɛahome afiri ho yama rest
Sanka nipa bia ma break wa adwuma bi mu o so okọ back sa akoto so. But omu temi ye ko school ni esua de ya ye ma break ye wo why sa album say break over ama ye sa akọ back ko to adesua no so. But omu temi o sa akọ back ko to so. Tinese break enye crossing. Break enye crossing. Yama pause. Yama holiday a. Etima holiday 2 days, 3 days, 4 days, 1 week. E pema yesa akọ back kotoa de ne ye no so. Yama kwan a. Yama kwan 1 month, 1 month eso a yesa akọ back. E kotoa de ne ye no so. Ye nyae. Hallelujah. Tinesa sa o check ya ye wo work. And ye wo rest. And ye wo peace. Bible ne boss ane ma we nyina se wo adwuma. Ye wo home ne wo asomdwie. We have work, rest and peace. Enti aha Erade rest. Nti se obi shawa bonten na o ka kire wo se o se di sabata. Ana mo nsa de we nso enokura na wanyan anu na som 2 kyerosem ne bomodin se wo besua ne more sua ne more na o te se obi kika nse hu na menti ati se hu emfa ho nkotoatoa enkoha ho na nsense na enema bi koso ewo social media ne enkrofo frame ka chem say masa you should forget it. Say akwa bi say tight ne sabbath ene de ben de be ni nyina ye oma ya mankrofo ye say mankrofo ni sabbath nyina no ye force teachers ye de nipa ekobu nsam gem 2 or say blackmailing ya maniema bebire na me say mo agidifo no mo wo problem uko hu ade a enya wonim se enye emwo wunia ti asem ni emwo wunia maame mfa obi insight example sisi amabada emu anu ma behu se maame odo ye maame panim wo da emu a wabo naked no da emu a me amidi kan behu ne de na wasame ye nti wasame conference wale man nyina asem mo hwese maame odo abo naked da eno na noa eba ne ye ya edome no nti ade ne wo hu a enye no mimi gidie ne ugidie nyepe ahode a we wo ne no na owe wo ebi aseme ma uzi kotie sa asem na ansha na yi na firadum na amwa no be na agidifo ko hu ade bi a enye senkremofo ebi e blackmail Yesu omuka evil words bi no otese mani nuanom ana bebiri akotena internet ne so ne YouTube ne di peska enti omu obi we famous no maka no asem but nipa di bu no mu nyina akọhwe no de anya sika enso agidifo me kan da bi asese ka me nko a enka saa woman ne saa gan ko mbenya 1 view me ka wunya obi ampo no abebia ama masa ade ye papa unim se be ma onua enkwa ne nkoso eno na introduce ma no pata omo te da me ka no ena introduce ma no nya dia eye boni a entimi ma ne nkoso obi a obi di Yesu atem na wo sende amanu ase ontie Yesu adapa, which is not fair. Ti omu sa lady bi ni guy bi omu wa America enkwasa se mo mudi a no enso Christopher na man viewers owi an o de asanya sika o de again no de ko we hu ya ko we sisi na se omu sin kramofo ase Yesu kura onye papa na no mo chema mu nua no ma Christopher so mu nti Bible kakra ka da weni mu nsem untimi nsua ntie nwie preacher ahodo aye papa ebe ma nkwa untimi ntie sa ne mafunu we. Hallelujah. Cause all the wa o check ya de kra ye check ne simple ya yes obi adwuma oye no home wo ho efiri se nyankopon wie ye no onko ye sa adwuma ne biem nyame nko ba de biem adwuma foforo no oye meboa
yɛde Israel for free Egypt baayɛ ɔmo nsa nkɔ Egypt biem nkɔyɛ nkɔ biem ɔmo nsa nkɔyɛ saa adwuma no biem up to date wa wotu kwan wɔ ha wakɔ bi a aburukyire anaa Nigeria kɔyɛ adwuma pɛn a wokaa sɛ wastɔpo ɔɔba fie no ebi sɛ wogyaeɛ ɔbaa Ghana wasa akɔ hɔ biem nkɔ biem site ana wusi dan obi ma contract ana wusi asɔre dan de osi yɛ no owie ofiri Kumase osi wie ɔkɔ ɔma ha mesi biem but ɔmo te dɛ meka no ɔma mesi biem nti ɛdɛn na wo kasɛ sɛ yɛaka akyɛ ne sɛ adwuma ano ɔyɛ no ɔnrɛste wɔ ho na aka kyɛm sɛ mea mete ha meka ho hallelujah di nti na aka sɛ meka ho I'm not part of it menka ho na sɛsi a na busuafoɔ deɛ ana ma me yam hyehye me ɛne sɛ nipa a ɛwɔ nkwa sua adwendwene ɔhaw amanneɛ bɔne nyae nipa ama nipa ni ani gye wɔ wiase ti sɛ wanhwehwɛ Awurade ne hyew bɔne ne namyɛ ne n'ahome awie bere mu a wobɛfiri adom nim hallelujah ntafɛ yɛn kyɛke sɛ yɛhunu sɛ obiara pay attention hwɛ me serious paa weyɛ na nyame adom de bɛyɛ program no sɛ yɛhunu sɛ Nyankopɔn ahome afiri adwuma work a no ɔyɛ 2 Israel for ahome from work a no mo yɛ in Egypt yɛn fancy wɔ yɛnyɛ no fast ne yɛmmra yɛn deɛ ne so na sɛ yɛn nso so Kristo Yesu a na yɛnnim no batɔ mo ma me desta remember obi a ɔyɛ ɛmɔtɔfo akɔ na ansa question agya mo ma me desta Felix ebi ni o ana mama hanki ni foforo yankɔ hwɛ ha na sɛ Yesu aba mo nhwɛ adeɛ Yesu so abɛgyina ase ha Jesus enie na mo yɛnhwɛ Yesu adwuma a ɔde baa Yesu baa wiase sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔsɔ ɔbɛyɛ dɛ ɔbaa sɛ ɔba no abɛhwehwɛ na wagye deɛ wayera enti bra ɔkukan quotation we ma me na afei me mfa start ma desua no Matthew 11:28 Matthew chapter 11 verse number 28 but was mama yɛ adwuma bra full stop wa body ebe work meboa acha and you are what tired one work 2 tired say ya 3 ko na waso mo ne so a burden momra me nkyɛn na mɛma home come to me and I will give you rest afei obiara ntie me sɛ Nyankopɔn sɛ wo wayɛ adwuma na wabra ne nkyɛn na ɔbɛma ahome na sɛ wa woyɛ tailor ni wɔ ha wayɛ carpenter wayɛ mason wayɛ bank manager wa woto nwom wa wobɔ ball wa wotu galamsey sɛ ne nyinaa yɛdeɛ bɛyi ɛdeɛ yi to wase mu nyinaa momfa mmra ne nkyɛn na ɔbɛma mo deɛ yi na sɛ Yesu stop mu nti sɛ wobɛgye Yesu deɛ na sɛ ne kwan sɛ woyɛ driver biem mɛboa hello hi na sɛ drivers ne nyinaa sɛ mu gyaa car deɛ yi etwi ɛyɛ nokorɛ saa dabi sɛ nyɛ nokorɛ saa ɛneɛ na yɛn nso so ɛyɛ adwuma bɛɛ na Yesu ka ho asɛm brajo dabi memfa obi apagya ne nsa wɔ akyire ankra moma ne mic
Dabi fansa to oba bi apagya ne nsa. Hwan. Si ehun sɛ Nyankopɔn baade ɔno de ɔde ne ho nti ɔhome. Ba we mu de obi na ma o mu home ye frɛ ne Nyankopɔn. Ana de ɔtɔ so miɛnsa aba. De ɔtɔ so miɛnsa ye frɛ ne Yesu. Ɔno so abetie mu. Sɛ nkrofo bi yɛ adwuma mmra ne nkyɛn. Omu nyae sɛ adwuma no mu mmra mbɛma ne home. Enti ɛyɛ de ba adwuma. I want to see more hands. Mommy, yes. Bonnet. What are now? What? Wow. Bones and mano. Hallelujah. I'm about to bonnet. A human name. Maku 6. Hello. Why only 6 days? Yes, 6,000 years. Young fans are in 6 days. But we want money there. Omu for 400 years. Amen. After Musa, a house of Juma no and how many years? Hello. I had this abortion. So you are Kuragua. So you go 2006 year. Akrana Uyiniguyano. What do 1 year? So you go 2004. Calculate the number of years now the Guyan still Akrana ni age in the account amount. Into who Akra when you're 10 years as an Alban when you drew. So when you're 11 years here, San Alban will drew. So when you're 20 years here. It is a wow, but we in the Guye 30 years in Obano, ni penny, a bessamia or a sofu. When you know by a sofu, as a fan, I make a children. A radianim the onim or kind age mano, onim is so a bass as to account to mano. The a Juman ko obey our man and Nina obey. It is our banner or a software. Na we adwuma me ye wa ha na ka oba no be ya achen me de na se wo adwuma yo nti years a uyi a oya abortion sa na oba no wanya ti se oba panyin no udi kan yi ba ku yansa na nti ka oba no wanyini chewe ti check sa na waduru ti se wonya nsa kira ye kura de ya ne wo de wo kura de wa asem de yenka oda so di wachi nso akwatora na bibiye kinkim. So I am just hallelujah. Enti sa work we no so eye bone because enye carpenter dwuma oba nyamemu a carpenter dwuma ye nyaayo oba nyamemu a driving ye nyaai but what the make no oba nyamemu a mason ye nyaai so turn nam udum ye nyai. But Christ was talking about sin. Bonne and what's happening no walker. Bonne ye juma and ye work. Hallelujah. Me say bonne ye work. And ye juma. Now munim who are who ni say me tena se hwe Kristo suma no hu say ene masa yehu se nipa won kwa ba nipa ni nkwa saa o nipa ni nkwa because the oman ne home no brothers bra ma me nya de bi enkyerɛw fa akonya baako na ekwa abonten fa akonya ne baako Faswa Nebra Fawuram Bra Fabra ne betanasi fa betana ni pani Mane nso a ne tanasi ya asole be ba chaw de wa yi ebetima possible
Never. Sɛ obi so nneɛma firi abɔnten na oduru fie a wɔyɛ dɛ. Ɔsoɛ. Sɛ nyɛ efie mpo a owura dan mu a wɔyɛ dɛ. Ɔseɛ. Nti Christ uteke Bible na ɔsɛ sɛ obi ɛbɛ mi mu a na yɛ sɛ ɔte sɛ dan. Nti yɛwura ni mu. Mota asɛm na America yɛwura ni mu. Ti sɛ oso nneɛma firi abɔnten na woduru ɛdan kwan ano. Ɛdan kwan ano a yɛbue pono ama wa yɛ saa de wuram anaa yɛseɛ. Hello. Anaa yɛmfa ne sɛ ɛyɛ adeɛ na ɔtɔn nkateɛ. Ma frɛ ne sɛ meetɔ bi a mɛyɛ ne dɛ. Mɛseɛ no that time na meseɛ no koraa no mama ne deɛ bɛyi. Mama na home. Enti Jesus say come to me. Mo a moyɛ adwuma mo abere nyinaa mo mmra. Mo ba mɛma ma home mɛseɛ mo. Ba huhu mu no sei na nsɔlema ne bi ayɛ o. Foforo so mfa bi nso a wo so fa bag ne so a pagya so a wo so fa Bible ne so a wa de bi a wo so fa bi so a wo so fa aba ne so a fa aba ne si akonkon me kyerɛ ma de ebi so yes bra wo de ne na me pɛ bra ka ho wo de ne na me ni je mo mo nsam hia no. Sei ene bi tie sei ne bia nti Yesu ba no owura adan bi mu kɔka sɛ wei adan no wɔte fie a na nsoso anwɔmmerɛ ɛso no ebetumi ayɛ possible ɔno ne deɛ waka to so obi a ɔba ne mu bia no deɛ ɔde ba no ɔseɛ no ɔma ne home me sɛ site example bi akyerɛ mo so obi the prison ɛwɔ ɔboase prison ha muhyia no ɔho na sɛ security ni di n'akyi na wɔhyɛ esam bɔtɔ ne ya the black asensɛn mu plus a ɔnhyɛ dan mu wɔn so wohu sɛ wɔyɛ deɛ yi wɔyɛ prisoner baabi ɔnam ne nyinaa no ɔdam meboa ɔno nyinaa na ɛkɔ ba nso wohu ne sɛ ɔdam oni fa ahodie because of atade na ɛhyɛ no nko a wohu no amu wɔn sɛ wɔyɛ deɛ bɛyi prisoner nso ɔwɔ access a ɔde kɔ baabi a obi di n'akyi ɔmonitor no saa times na ɛwɔ ne mu ne nti no obi di n'akyi a wɔwɔ guide no abusuafoɔ mu nim sɛ saa na spiritual ɛteɛ sɛ saa akoa no wɔgye pum sɛ wɔdwane a first na ɔbɛyɛ deɛ baadeɛ ɔbɛyɛ dɛ identification ɛda fa kɔ enti tina Bible mu ntade ɛwɔ mu nyinaa no ɛwɔ asekyerɛ ntade kasa obi ka kyerɛ sɛ ntade nkasa ɔboa atade ɛkasa mean something atade mean something ti sɛ saa nipa na hu no ɔwɔ nipadua akɔ anyina bi ba atade ne hyɛ no nko am wɔhu sɛ ɔyɛ prisoner ɔdam oni fa ahodie ɔnam ɔne yɛbɛbɔ hweslam na akɔhyɛ mu ano no awurade ma ne mpalo sɛ ɔte ana bɛyɛ prisoner enti afei yɛnkyɛke wodeɛ bɔne bɛsɛ 5 pɛ na yɛntwerɛ wodeɛ yɛntwerɛ bi te sɛ adwaman ɛnsa kɔnkɔnsa ayaka aniberɛ ɛna ahantan tie sɛ wowɔ rest a adeɛ a meyɛ akyerɛ wobɛhu woni rest a wobɛhu ɔsɛ adwuma no a yɛɛyɛ no wama mo break mo nhome nti nyankopɔn ankɔyɛ ne deɛ biem Israelfoɔ ankɔ Egypt ankɔyɛ biem nti mebusa wo deɛ wabɛgye Yesu adi first na onya ɛyɛ rest nti sɛ rich mete ha na sɛ maba asɔre
for abia just 2 years and 1 year 1 month per 1 month per. Na say metimi asa akoba adwamaya, do I have rest or not? Hello. How many me will be? Brachas of Fedias here. Who many be? Because Bible a simple thing. Interface Yesu betre at the crown baba ye. Anti o ma ko tu sa quotation we no. Tabusafo asole da musi a enipa wan awrahu. Nipa mobo. Nipa mobo papa serious. Ana o che mu se adwuma na nipa na ye no. Wa ye adwuma na bre. Wa bre wo no atenka se wa bre. Enti afum no mkoy o makodo fra no pa besi anwumre. A wo tenka se wa bre ba o se be fie no. Ya se bubu eja banche. Anybody any asade dey ya sade asoa no. Enti after say odo wo ye adwuma ni nyina achi no owie a adwuma ni nyina achi no o sa ma wade so asoa. For instance, obi boy adwamanya no ye adwuma. Oda ye adwuma na owia no wasama na deso bi te say HIV no de ajere no. Eno no de ye ono nko ano de asoa no. O sati ya obo adwama foforo no o ace. No ni ace. But ni ye adwuma na awie no wasa aboa ne ma no asa de asoa no. Enti odo obi bebo adwama na owia no asa de bayi asa asoa no. Odo obi beba adwama na owia no asa de go no huhu de no asa de asoa no. Nti enye adwuma no nko a o after adwuma no obre wom na adeso asa wom. Eno na nipa de ne nam. Years a wanya no so wanya 10 years a na wunim awurade a why adwuma for how many years without no rest yan home de be mu ohunu pa ayesa wo de hwe ma boy adwuma wo honamu enka de asan ya koda no kan san senka ma wie enso no asa aso da na wo sa ato aso a wo ye de ye wo say ye mebo what did you honamu enka wo da ye say didi obesa ada no na wo say didi wo sa wonam nese wadwuma no ma pause onya ahome onom nsa wo honam fam obesa so da no wo say nom abrante bi ba o so ma bokro no ama me several times me hunu say ya cheme wo da yem abom yakumi a me gina me funu no ho a me hu me gina me funu no ho a me hu say yakumi a me da ho won say nese ne kra no sela okoda ye nyina woda so ye de bai kronfo oguso ama ya chi ne kunu ni odwane dim ni ka ba ha be ka kire enso star adwuma na o ye no ye nya man full stop in 20 min fa ne penye dai enya ayo ontimi mfa ne penyai. Hallelujah. Na anim arawusam kra ewo mu ni say obetimi atetewa te say de prisoner yam de ne site example yi ebetimi afa ne firi akokoma se nyina mframa fa ne ho ye de ne be foka enso yesterday oda so ye de yi no obema akwan ama asole nyina wo be ba baabi ye kobia udimbi baabi ye kobia udimbi ubedidi baabi ye kobia be kobi so yesterday wata ne de ehyewo uye prisoner san wa ye nipa ni bi ntafe ye ncheke na de Yesu na anum obobbo so no mom ye nkan hwe ye ni kan free Isaiah na wia ye mfa mara gospel nim ye fast Isaiah 61
Isaiah 61 wakyekye bɛba no awurade nyankopɔn ho wɔ me so ɛfiri sɛ awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyerɛ amanehunufoɔ. Yes, anointing monhwɛ sɛ ɛnwosra ɛba a ɛna wɔbɛkyerɛ adwuma ɛyɛ awurade ho wɔ me so ɛfiri sɛ wasra me sɛ memɛka asɛmpa menkyerɛ amanehunufoɔ. yɛsra obi a yɛsa no for a mission. Apam dada no yɛsra David ma ne bɛdi hene mebɔ yɛsra Saul ma ne bɛdi hene yɛsra Samuel ma ne bɛyɛ odiifoɔ obi yɛsra ne bia na ɔde kɔyɛ bibi na ɔde kɔyɛ adwuma mebɔ yɛsra wo ma ɔkɔyɛ bibi enti ɔse aha yɛsra no sɛ ɔmfa nkɔyɛ bibi na momyɛ ade korɔ ɔde kɔyɛ ɛfiri sɛ awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyerɛ amanehunufoɔ. full stop. Good news deɛ nti ɔde good sɔɔso no sɛ yɛwɔ news bebree adeɛ kye a yɛti bɔ Hello FM, Peace FM, ɛno nso yɛ news. wata se OFM, ɛyɛ news. Adom FM, yɛti bi wɔ hɔ ne nyinaa yɛdeɛ ba adeɛ news. Ba Bible deɛ no Yesu deɛ no wɔka ne deɛ ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ deɛ ba adeɛ good news asɛm a ɛyɛ deɛ bɛyi papa ti no ɔse wo kora wote a sɛ wobɛka asɛm akyerɛ wo nua a ma ɛnyɛ good news asɛm a ɔse ɛyɛ papa na ɛma deɛ yi nkɔsoɔ monim sɛ yɛwɔ asɛm a ɛbrɛ nipa ase yɛwɔ asɛm a ɛbrɛ nipa ase Mary mekɔtee sɛ obi si sei sɛ meka asɛm no kyerɛ Mary na Mary gye pɛ aduaba na mama Mary ate adi no ate aduaba adi aduaba ɛyɛ bitterness mede ama no adi Adam ne yere no mede ama wadi ɔmene wie ya aduane ɛyɛ nipadua ahoɔden ɛyɛ energy ɛwɔ improvement enti aduaba na wate adi na ɛbɛsa sɛ ɛyɛ ne mu adwuma ɛyɛ ne mu adwuma wobɛtumi wohu obi wɔ sɛde kama paa baasɛ wɔbɛka kyɛ no wie no wamuna ebi wa na ne ho wo so ebi wa na ne ho po na sɛ asɛm no ade berɛ no ɛnyɛ asɛm deɛ yi papa ama ne deɛ bɛyi ɛnkɔsoɔ ama ne nkɔsoɔ ɛnyɛ good news na sɛ nyɛ asɛm papa nti asɛm bi a wobɛka kyɛ onua no ma no nyɛ asɛm a ɛkɔma ne deɛ bɛyi ɛnkɔsoɔ nti wɔ se Yesu baa sɛ ɔbɛ representi good news sɛ metu kwan me baɛ na ma bɛka kyerɛ mo ɔbɔasefoɔ mede good news aba sɔfo yɛtie good news ne sɛ yɛasase no yɛnya no ɛkufo ade sɛ obɛsi daa na kyɛe wate aseɛ obi a ɔteɛ biara nim ɛyɛ dɛn ɛbɛgye 2 yɛnya visa sɛ yɛbɛfa nsɔlema youth 410 akɔ aburokyire free amom akɔ akɔyɛ adwuma ɛyɛ good news hallelujah amen ba good news amede aba ne sɛ AGF aba nti ɛdan no mu bɛdua agu ɛno nso yɛ bad news ɛyɛ good news ɛnyɛ papa moti anu ohun so obi aba mo so foka so okwa akra ka akɔbu na fa so ne ti nyinaa yam oh Jesus ɛde asɛm na mbɛka de obesu bɛsa asɛ osu enso obi amfa aba ɛmɔ no obi amfa aba mo by you cry enye good news enti good news that's the gospel ti o Sunday school chere say good news asɛm papa Christ died for me and you. Yesu wu mame and you. Se kyerɛ ne sɛ what asɛm papa bi sɛ bɔne na woyɛ free bre wo ne besi ne nyinaa obi aba ɔsɛ saa bɔne ne nyinaa ɔbɛ wipe out what sɛ ɛka na wodi ɛwɔ prudential bank no yɛsɛ bank na cancel ka no ɛyɛ asɛm papa na sɛ nyɛ asɛm papa yɛsɛ wode ka 1 billion ɛwɔ prudential bank but because of say yɛsi new year mu tiɛ so womɛtwa ka nim
rich obi a yɛtwa wo kam o saa akɔ bank obi em sɛ me betua me kam dabi hello hi yɛnsa nkɔ nkotwam yɛnsa nkɔ sɛ mekɔ akotua ebi ni hɔ sɛ ɔkɔ saa akotua deɛ na sɛ woka no yɛntwa mu yɛmfa nkyɛw nti yesu the good news baayɛ ne sɛ obiara ɔbɛgye na die no ɔwɔ nkwa watwam afiri owuo mu kɔ nkwa mu. That is the good news. Good news sɛ yesu abɛwu ama adembɔnyɛfoɔ wama me nti sɛ woyɛ sɔfo a mpirikyi mu atɛn this time emom yi atɛn nti Paul quotation baako ɔse ebi mu di atutupɛ yes ɛna kasa na ebi mu so di yɛ bɛyi ɔdɔ ti yɛn yɛ time yɛmfa atutupɛ na kasa hɛ ayɛ na ebi mu kasa yɛ sɔfo awu a ne first preaching na yɛ powerful kyɛn na obi ɔbɛka bi ɔboa ɔno akora aka ɔse efiri bere Awurade ka asa wayɛ ne evangelist no ɛkɔ ɛbɛ bɛɛ sɛ 5 years or 6 years ni no ɔso ɔno ohun vast interval ohun difference because first na opiriti a ɛnyɛ yesu na no ɔpɛgya no asa asɛm na ɔtoto bi ma ne saa owie a ɔyɛ ɔtakwa ne nipa ma ba yɛ kɔ akoma dan masa sɛ mo wɔ hɔ anka you cry enipa no ba te sɛ mmoa ɔba asɔfo menom tramo menum hwi sɔfo menyɛ dɛn ɛnyɛ wadwen sɛ dembɔyɛni no wotana na ɔyɛ ɔtamfo ɔno ɔwɔ ama ne hunum ɛne sɛ kɔsɛɛ no ma ne home ɛne ne nkɔko ɛnyɛ tutupɛ ɛna ɔna atasena meka kyerɛ ɔm wonim sɛ de na sɔfo yi danka matɛn no ɛfiri this year bɛ ɔmu sɛ papa no preaching nyinaa sesa ɔpreach about salvation nko a ɔwafo enti sɛ saa sɔfo wei preach nipa dɔm egu n'ase ne nyinaa hu no kora ɛyɛ anaasɛ nyɛ ɛyɛ enti me hwehwɛ Rachel ahwe asɛ no na me de yɛ de me hwehwɛ ne downfall no na me de yɛ de ewiase na ɛwɔ no yɛni one star o yɛwɔ stars ɛna stars so ebom bebree na ɛfɛ sɛ nsonoma baako picture baabi a yɛtumi ka sɛ yɛ satellite mɛboa enti me ɛnyɛ me dɛ sɛ me nko a mɛyɛ ɔtenini wɔ dan mu ha o ɛnyɛ me dɛ saa da wɔsi mi nie ni gye kɛse sɛ mɛte sɛ me mɛn nante wɔ nukurem jo Moses so ka sɛ ɛka me nko ne ka Awurade man ne nyinaa yɛ deɛ bɛyi adiifoɔ Yesu nko na yɛ star baako pɛ bɛnɛ ɔno nko na yɛ Christ baako pɛ nso nɛhwɛ akristofoɔ yɛ wɔ wiase sese sɔfo pirikyi a na no nsi na de mbɔyɛni wama wɔn hunu wɔwie yɛ ɛne ɔtene ni so awie yɛ nti no wopɛ deɛ he nipa no bi dwane abɛgye Yesu adi ɛna ɔno agye mic wɔse ɔno deɛ ivi kora mo gye mic na yɛ nyame na ho yɛ nahi yɛnim nyame ɔse yɛn practice Jesus na nka yɛnum it's all about Jesus enti pagya Yesu he is the good news na deɛ ɔwɔ sum no sɛ la kanea wɔ soro a obi a ɔwɔ akyiri bi ahunu enti mpiti wɔ atutupɛ mu ama ne nyɛ ɔte sɛ deɛ bɔne na unua ne tim na ɛyɛ wo dɛ ɛno no pirikyi wɔ atutupɛ mu yɛka sɛ ɔdɔ a ɔse ɔdɔ ɛnhwehwɛ adeɛ a ɛyɛ ɔno nko a na sɛ nkwagye no wɔnya no ɔmpɛ sɛ ɔno nko a na nya deɛ yi nkwagyeɛ ɔpɛ sɛ nipa nyinaa nya bi nti bi pirikyi ɔdɔ ɔmo mpirikyi atutupɛ no nyinaa ni nkwa ɔmo adwuma na ɔmo yɛ ba ɔna ɔpirikyi dɔ ɔwɔ tema ma dimboyeni na wɔkɔ bu nsɛm gye no ɔte nka wɔ ne mu ɛyɛ ne ya sɛ nipa ne kɔ yera ɔte saa pain that is love sɛ akoma dan first day second day kyɛ sɛ ɛgya na awerɛho young guys young dimirika bɛgye Yesu adi dimirika hallelujah odimirika bɛgye Yesu adi that is the good news wate asɛm papa sɛ yɛsɛ yɛ bebie company wɔ ɔbo ase nti yɛyɛ registration ne wɔ ɔfen so
ɔte boase so yɛsi registration yɛn nyɛ no ɔboase yɛn no ɔhefa nti obedwane akɔ he obedwane akɔ he ɔfen so that is Jesus ɔte boase but registration yɛ de yɛ adwuma wɔ boase no yɛyɛ no ɔfen so tisa metena se ka sɛ adwuma no ɛwɔ boase nti me nkɔ fen so bia na so obi free akɔkɔ yɛ registration ni wɔ boase ɛfen so ba mu mie no hɔ na benya adwuma no mu kwan de ɔkɔ yɛ no. The good news is Jesus. Ye kasafa Yesu wuo ni wu sɔleɛ ne san ɔbɛsan aba enti sɛ sia ne wɔ mu no ɔsɔfo bi anu a wɔbu atan yɛmfa ma ho Yesu kura no so wa ɛno nti na ɔbaa na ɔyɛ dwumanfo no ɔbaa yɛ ogyae no subrani ogyae no wɔkyerɛ sɛ adwuma ɔbaa yɛ no ɔba bɛgye nkɔn mebu atan atemuo ni wɔ hɔ ba enya nya ɛda yi enurui nti ɔde saa good news we na ba na good news no ɛne wɔ kyikyɛm sɛ good news na me de ba ebi nie baako ne sɛ kan ɔsɛ meka asɛmpa me nkyɛma nunufoɔ good news no baako ne sɛ wa wo yɛ ɔmane hunufoɔ biaa ɔka asɛmpa nkyerɛw wo nti na ɔyɛ dɛ ɔbaayɛ ɛdeɛ na wo hunu amane wɔ mu sister amane hunu a enipa ehunu ɛnyɛ adwuma asɛ wɔ Ghana ho ti obi bɛ fa saa scripture we no wa misinterpret no sɛ wase wa ohunu amane bra awadeɛ wadwuma akonti o no wadwoku no ɔkɔ ɛnyɛ saa amane hunu no wase hwan na edi abobo na hwan na ehunu amane wɔna ensa wosiri pɛ wɔn nsa ho wase saa nkrɔfo no wɔhunu amane Proverbs chapter 23 ɛba fam no o kan ɔbɛbobɔ nsɛm bi so wɔ hɔ akyɛ agya yɛ fast kan hɔ bra na menhwɛ ade 23 no kɔ na ntɔn kɔ nyansa na tenetene ne hunu mu toa so ɛwɔsɛ na ɔtene ne agya bedie na deɛ ɔwɔ mu nyansafoɔ ne gye kɔ na wɔagya ɛne nye na deɛ ɔwɔ ne awusie toa so bɛbafo akoma ma me na mo wakwan ɛnso wani kɔ odwamanfoɔ yɛ amena donkodonko odwamanfoɔ wɔyɛ deɛ yi amena donkodonko wɔyɛ deɛ yi amena donkodonko amena donkodonko nipa to ma deɛ na to no obubu fa so hwɛ agya nie ɔde yɛ kɔforo bi po bi wɔ ha galamseyfoɔ amena deda bepɔ no so no kwaku rich hu yɛ na ne ho po ohu yɛ na ne ho po sɛ kyɛkyɛkyɛ David ne Isaac deɛ yɛ so ɔmo ayɛ galamsey na nti na ɔmo nsuro ba ɔmo ma ka nyina na ɔmo suro masa bepɔ so na ɔmo atu amena firi soro kosi fam ewuam akɔ peska di saa amena wei uti tomu a ɛdeɛ na bɛto deɛ na bɛto enti bɛrima na wɔfrɛ wo nɛ na wodi n'akyi no wonim baabi ofiri wonim spirit ɛti ne mu ɔbaa no wonim deɛ da n'ase wonim deɛ da n'ase ɔso wɔyɛ amena donko ɛmɛma bebree life asɛe a ɛyɛ one sex for ɔhaavo yɛ yes one sex ayi yɛabɔfra baako last week ɛyɛ mekɔɔ ayi rounds yi na medi ne ho nkɔmmɔ koraa mepikyi wie yaa na obi te asɔle ne mu na nipa no mɛtrake no mehu no yɛde obi kɔto baabi wakɔdi ne ntaa ne nipa no akɔbɔ adwaman wabrɛ nipa no ase ama na adwuma a ɔyɛ nyinaa afiri ne nsa ne life ayɛ basaa yɛhu yɛa no sɛ wafiri wasa akɔ different branch ɛhɔ so wasa akɔyɛ the same thing kyimi sa akɔ na mbusa no sɛ lady no wɔwɔi ɔmo akyerɛ me sɛ wasa akɔ different branch na me sɛ mɛkɔ akɔkyena hyɛ kaa boot wei deɛ ɛwɔ sɛ yɛdi ne physical masa ɔne lady guy baako da owie obusa ne sɛ enti onim adawie wobɛtumi akan bible bi mu na wasɔ si ɔsra koraa ne saa twetwetwetwetwe ɔno obusa ne enti wobɛtumi akan bible bi mu ampa so akora na ntimi akan bible sɛ wagya asɔle enti me ba me di ne ho nkɔmɔ wɔ kaa ni mu a me hu ane sɛ ofiri baabi ba na ɔbaa wodi n'akyi gɛ ne mess gu ne ha sɛ me yɛ toro a mumu sa Hayford ne mess gu ne ha ne tunu mu sei
me see ya me hu ya na me call reverse me kan won kɔ na chi o girl ni hu me na ne yam de ne pram na say ada na hu ni me hu me first day wo yam hye wo sa na me ka je nso wo nyina na me frɛ boy no na me de ne beta na ka ni na me so me yanko onya na mama ne girl ni kura ni nko na me che ne se ka na bua quotations are no go akura ni tinubusa Hayford question ba akokura ni wa mebusa na otimi yi ano question ba akokura ni wa me say na I was crying within me me say Friday a program no omra bi so omra bi wa to menanim wa bubu wakam busa nsa wo wa say wa jai ko new free Methodist church because me nim say so be free Methodist free automatic ni dinda free yes ye free Methodist church eja obi onim no kre mebusa ne say omu doctrine ni believe ni bi ti say so omu bon kra su your boys were solid them afi no okeka na am sensem na okeka no unim say eya na asanya so for me nim me no ma presso sa na am so unim say Bible say bi onim papa oh teme kan nyina na me de warning to aso say mani bra bere wodan mu ano say yanhwe ya meka bia mabia ka me say wo yekeka ye ho say Moses wo no Pharaoh de na ntimi anka ne de a menye so ye wo mienu ne gudan mu a say wa to amenanim okọ me say wo ma me na me kura de ye si ye ne say me guso America no wasa no 5 minutes kura ma wo me hu so o free baby ba kwan no ama ni gina na me che ne say kan na me pam obaya ne mesh ku ha so no ye Bible reader I was iron. Hallelujah. And if I pray and check the scripture, that's already be anyone who know the tone as of moi, who say that I feel light. That I feel light. Into what time and I don't kunukunim were bra a wooden. Hallelujah. Praise the Lord. Wura menanim. Enti say eyam wo say wiase we na down Yesu buy obaya no eye saa honam adwuma bi nti na obaaye say saa ma nye saa ma ne hunu na nye saa ma ne hunu na se nipa e ka mane a omu gum wo wiase a kere wa omu gum wo wiase a cause Satan di kan dominate nipa wa capture fear for so many years. Wa capture for so many years. To be wa ye wo obi ye chechen, obi ye mampam, obi ye premiere, obi ya ponche. Masa. Mimi ni obi a waso wonu obi die, owie na enipa na se no. Ade bi twetwa no be ma wote sa fish ho scales. Wo very fish ho a watum minimum obi ono ankasa ne yere ono ne te na ono ne da na bibia ka ne te se wo papa ne ba ma ewi for so many years omu ba asole so hu na ni bon ne mo no so yere we wo hwe ya wo hwe no wo se mo nche ne mara o deliver ma mi ni wie ye no o deliver ni wie ya na papa no so kokodun so na ne ba ma asole abusafo enti bebrete ya they are still carrying their load. They don't have rest. Verse 20 was when a woman near mu. When a woman near mu. When a woman hello. Hi. Ara woni woni mienu. When a woman home. I are home de hin. Are home de hin na wom. Onim se obi a open kwan ma ne kra na wontimi mfiri so otim bia no o ware hom ne wura ho ne ho da bia he cry ba wo se Corinthians se Kristo ma ware ho de e man kwaje no de papa ba se wura ho se wadwuma asa de a wagimi wabodam efiri se ne ya nyame wadom ne ma akoye president kra ne
na sa wo time so say Awurade be fa wa adwuma is over nti ehia sa wo be ho sa ade no oso obi so ye defo ose nipa no onim so wo mobo ba awerɛho ayɛ ne sɛ nti nkosi da bɛn me yɛ delivered ɛno ne awerɛho papa ti hwan na wa awerɛho mu ɛnɛ asɔre dan mu a hwan na wa awerɛho mu na hwan na wɔ deɛ bɛyi ntɔkwako ne abobodi ntɔkwako ne abobodi ham wɔse ɛhin na wɔham ɛne wɔko a James 4:1 ɛwɔ mu ne firi saa ɔko ne wɔsa ne wɔ mu no aprapre ne wɔ mu ɛhin ne firi onu kunu di akon onu na mfo di akon onu adwumafo di akon onu ma di akon efren hello to asoma me hwan na ɔwɔ ɛprepre hunu ne ani a abre na hwan na wɔ ɛprepre mu ne ani a abre so obi pra ɔwɔ amani mako jida operation masa tini ewu mu panie bi no mu ada sɛ ye praw hwan na wɔ sɛ prepra nim sankofo we nyina Yesu ban ne nipa wɔ sa situation mu na wɔ pra ono won tokwa kum entokwa edi pra na eba mebo a menu wani abere ne ye ko a ba ko timi hwi wo ma ne tipai obi timi de bere de twa obi timi bu obi ani so enti entokwa mu odin kwa wie bia ne eprepra ye dai ti Yesu nya maaye ne nipa prepra wo wiase boni prepra nipa boni di nipa guamenam boni di nipa gusum to asoma me ɔsɛ wɔn a wɔkyɛle nsa ho wɔn a wɔkyɛre nsa ho ɛwɔ nsa ho wɔn a wɔka mfransa hwɛ nsa Bible sɛ ɛte sɛ wɔwɔ yes ɛka timi ka pew ana wɔwɔ ka wa opudie na gu mu ɛborɔ wɔwɔ ka wa opuburo gu mu enti so obi te wɔn wɔka trɛ sɛ nsa yɛ ade papa ɔyale kakra ɔyɛ wo bonsam sɛ ɛka te sɛ ɛborɔ yes ti Yesu bɛ ne nipa wɔ saa situation wei mu timi bora hwɛ young guy wa bora ma ɔno ahu sɛ ne life no ɛsɛe ne nasa taatai ne tiri nyi atwe sese ensa no wonom kyaa na wo bodam ɔmo sɛ wo gya adwale because da bi ɔbɛba no ɛwɔ n'ani so nti ontimi nsesɛ nso nkodwale nokorɛ nti gradually bo wan sɛ nipa no ɔbɔdam kakra because ɛnɛ ensa papa bi ani wiase biem sa papa ni wiase ana onsa sɛ tan hunu sɛ ewiase yɛ ne dia obi a waa wo si wiase fo yɛ wo mba enso hwɛ sɛ a wo sɛ wo te sɛ ensa no baa na ɛba because omu nyina hunu sɛ burukutuni adonko dia yeye enti obie ye biaskafo ni nyina time say time heba so ayensa mo amudi kan di nuro be say nipa ya de ne say mo say be time heba ye bi obi a angel obofo na wo yensa enuro no de baaye time de nuro na baaye ene omu nyina obie twansa say the doso obie a bieja kakai hwan omu nyina nyina yensa last week na mete ni nyina omo say Saturday Sunday ensa ye to wiase no edoso masa endi sa nipa we nyina gu ayase yemfa good news nkoma wo mo na ye te wona ntokwa ne ye ko ntokwa ne ye ko hallelujah omu gu aprepram wo de okunu buru aya hwe na mana mo wala kwanwisa fo no kra na ya memama mo ya de pa o mo ya na ka ene ka ne ka wale ne begu because akankan we pa de masa edoso he wo buru be ne na oboa jano chia now apetese ba on de wo mfikyire no so uduru ho no wan tua wo hina ho na bibi ya ayo
Into the Bama no Nyabutere sister. Bone so mpaye. Su go Awurade so say Awurade nsa kire wo kunu ma wo. Anya say be kakra no obebo dam complete. Say nsa na aba na bodam. Ebodam. Wo dey hwe steady so obi si nsa no be say 3 years 5 years ba monster din in life. Ne we dey sesa. Ne we dey sesa na afi bon say ne sika wo ni nyina san woni mu awon so otu akotana bia ba ho. Yeah. Mo nhyɛ ne nso no kure wo hwehwɛ ne bi agye sɛ hɔ wo hwehwɛ ne bi agye sɛ hɔ ɛno ano no tabusafoɔ sɛ piripira wei sɛ piripira ni amanneɛ wi ne nipa bum ɛwɔ asase so nipa sɔfa nipa ni ahome nipa ni ahotɔ wei nti na Yesu baeɛ hallelujah. Eja kwa Isaiah no. Okay. Intamani hunu no na machire no. Waso me se metechire wona wona kuma bubu we. Wona kuma ebubu. Enu nti no woja asuafo no ka che se mama kuma nyeda yi. Entutu. Na munyimini. Na munyi onyankopon so ni. Because Satan ebo yanso. Say ebi say heaven wo ho, ebi si ni ho. Ebi si bonsam gye mo obi so si ni ho eno ankran keto bi kura mi preach o mo kan asam ya se bonsam gye bia ni ho oko Europe countries about 90% na say heaven bia ni ho hell bia ni ho what I say enti enipa akoma tu ebia ya frustrated there is no God otherwise enu nti na Yesu si mu ono ankasa baaye sɛ saa nipa ne nyinaa no ɔmfa Awurade asɛm ɛmɛma yɛ gyidie ɛne awerɛkyekyerɛ nsɛm ma yɛhu sɛ ampa ɛno nti na Matthew chapter 5 ɔtwerɛeɛ no awerɛkyekyerɛ nsɛm the whole 5 ne nyinaa it was teachings of words ne nyinaa from A to Z Yesu major words ɔbɛka nyinaa wɔ Matthew chapter 5 to the end. Hallelujah. Aya to aso ose mempa ya honfadie menkyerɛ nomum ɛne ne duadan bie menkyerɛ apotrafo mempa honfadie ahonfadie menkyerɛ nomum ahonfadie baabi a Awurade honhom wɔ no ɔse deɛ na ɛwɔ hɔ ahonfadie ɛwɔ o de fansa sɛ ɔne kɔ Acts chapter 10 verse 38 no Acts chapter 10 part of verse number Verse number 38 was say Yesu a ofri Nazareth said onyankopɔn de wɔn konkro ne tumi sra no na oturu ye ohie na ɔsɛ wɔn a ɔbonsam sɛ wɔn so no yadeɛ wɔn a bonsam yɛ dɛ ɛsɛ wɔn so wɔhyɛ wɔn so no wɔsa wɔn deɛ yadeɛ monka bi wɔyɛ dɛ sa wɔn yadeɛ enti deɛ onim Awurade bia no ɔwɔ deɛ bɛm yadeɛ mu ɔwɔ yadeɛ mu oh ɔwɔ nhyɛsuo mu ɔkra ne yadeɛ yɛ deɛ baadeɛ bɔne ti baabi a obɛbɔ Yesu ho sra no so bia no ɔka adwuma bi hyɛ ase wonsɛ Matthew 1 no kora kan sɛ wei ni Kristo deɛ wasra no ɔna yawo ne sɛ ɔmɛyi ne man firi wɔn deɛ yi ɔbɔne mu 121 ɔmɛyi ne man firi wɔn bɔne mu yes na wɔn ma yɛ home nti yɛn deɛ na yɛ Sabbath sɛm nyɛ Sabbath ɔno wɔ preprem ɔwɔ nhyɛ masa bɔne ehu kyɛn ayi o hwɛ dimbɔnyɛ ni bia ni wɔwɔ ahotɔ wiase ni bia ni ahotɔ wiase ni bia ni ahotɔ enti sɛ ɔma rest wia ansa na ɔma freedom rest nko na freedom nko that is the peace. Tino all back on say me ma sumdwe na me de mamu enye se de wiase ma that is the peace. Hallelujah. Power san hyesuo nim to aso wo say ne eneduadan bie menkyerɛ apotrefo ahokyerɛ wɔna wo ho kyere wɔn enye sika ho kyere wɔn honhom ahiafo no ohia honkonkrono
ho kyere wɔn wɔ wiase bɔne ama ne ho kyere no wɔ ni ahotɔ aberanteɛ timi atwetwe ne bɛrima ma ne bɛrima ne ɛɛhi ne sisi nyinaa ɔntimi nyina hɔ ogyina hɔ na n'ani so biri no ɔno ate nkasa ne ho kyere no ɔwɔ problem mu so still gye so ɔsaa yɛ ɔbaa masturbate a ma ɔno ahu sɛ ɔnya problem ne ho kyere nso ɔntimi nyae sister baako kɔfɔridi a ɔfrɛ wɔ boss fm ka kyerɛ sɔfo me ɔbaa teacher ni a me wɔ m'adwuma yɛ nso ma yɛ masturbation ama afei deɛ wɔsɛ ɛde na duru point bi a adeɛ bi a n'ani bɛtwa so bi a no sɛ baa gye sɛ ɔde wura n'ase sɛ yɛ dua o sɛ yɛ afi o sɛ yɛ pɛn o sɛ yɛ bɔɔde o ɔsɛ adeɛ bi a spirit ne bɛba n'ani bɛtwa so bi a no ɔde awura no no wie a emogye timi pram ne te sɛ de wɔbu ne nsa nso ɛso a gye sɛ wɔyɛ te yɛne a yɛdi yesu akyi a wasoma yɛn no mo ho adwuma wɔde ama yɛn nipa wɔ apirepire mu amanneɛ mu ahokyere mu sɛ obi kɔnsɔɔto no ne wo hyɛ ne kokoa mu amanneɛ wɔ fa mu a adeɛ sa na ne yam hyehye no a ka wɔbɛyɛ ɔmobɔ so obi ɛka no korɛ wɔ ha na nka obɛtumi ahyɛ ne testimony wɔ de wafam kakra nsa na wɔfiri mu akyerɛ wɔ a ka bɛhu sɛ yes na question a metikyi nyinaa obi bɛbusa sɛ na adɛn na awurade wama no akyɛ saa because yɛda so brɛ mebobɔ so ba ɛna wɔayɛ wadwene sɛ wobɛbusa memema mu sa mede ka ɛka berɛ a ɛnyɛ yi sɛ o nipa mmɔbɔ sɔfo ka kyerɛ ma sɛ mɔ ɛfiri sɛ awurade bie me ne hu sɛ nipa mmɔbɔ nti nipa yɛ me mmɔbɔ because yɛ gu church ni mu but we are still carrying the load still because yɛ stop o deɛ wama break ne wɔn kaa sɛ break over nti sɛ mebusa ma sɛ mu nyankopɔn stop yɛ no wankɔyɛ biem na sɛ ɔstɔpo israfo amoma ankɔ biem a nti sɛ me ba ne ike na menim sɛ adwuma no a ɔyɛ no nyɛ na ma me na gyae ma stɔpo no a nti mɛsa aka so ɔnkɔyɛ biem na ɛsɛ sɛ me yɛ stɔpo me maa me full stop ɛwɔ adwamammɔ mu no sɛ ma sɛ ɛkɔbɔ deɛ na ɛsɛ deɛ ɔmaa me full stop no ɔno anaasa ama me break deɛ over na ɛsɛ adwama no akɔbɔ no nyame na ɛsɛ ase yesu na ɛsɛ sɛ akɔyɛ dɛ ɛkɔbɔ ɛyɛ nokorɛ never bato da me kyerɛ mu ɛkɔm so obi ma full stop a ɔno na sɛ aka start work me bo a obi stop biribi a woyɛ ho no ɔno na sɛ aka sɛ yɛ nti sɛ wɔse yɛ mfa mmara no ɔno ma yɛ home de a ɛdɛ nkyɛ ne yɛ asa akɔsi n'akyi a yɛyɛ ɛne na nyɛ ɔno na ma yɛ home no ɛnyɛ ɔno a agya toa so verse 2 na mempae awurade ani so afe ne yɛ nyankopɔn awerɛtɔ da no mentetere aboobɔdifoɔ nyinaa werɛ menhyehyɛ zion aboobɔdifoɔ mema wɔn nso nsi nson mu wɔn sɛ wɔsaa bɛma wɔhu nsɛm a wɔka ne gye a wɔbɛgye mu no nyinaa no akyi no awerɛtɔ yɛ bɛba sɛ yɛ bɛba saa ama ne hunufoɔ ne abɔnefoɔ ne so na ama ɔyɛ mu ahyehyɛ wo no wapere afiri mu wagye wo ho afiri mu hallelujah nipa ni ahomegyeɛ enti John kan sɛ you shall know the truth and the truth shall set you free ɛno na meyɛ kyerɛ mo enti mate sɛ adeɛ no ɛsome no deɛ obɛtumi aseɛ me no yɛfɛ ne truth to ɔso wonya hu na ɔbɛseɛ wo you shall know the truth and the truth shall set you free enti ɛyɛ dɛn na wode wabɛhu no a yes tell adeɛ no ade bɛnda so so ade wode wura mu abɛtene mu ne sɛ menya nyɛ dɛ John chapter 8 verse 32 John 8:32
John chapter 8 verse number 32. But verse 32 no, if you answer see you da for one 32. Number 1 no kwena no kwena yamade sie. Mu be hunu de. No kwe. Mu be hunu de. No kwe no. Na no kre no. Ayamade sie. To aso. Obi an say. Adam asefo ne yen. Na yenye obi nko ada. Ko. Eye den na wo ka se mo be ya de sie. Yesu bia won say, no kwe mese mo say. Obi oye bone ne ye bone no akoa. Full stop. Obiara oye bone no. Oye bone na akoa. Oye bone no de yi. Akoa. Na se enti sa me oye Amos akoa. Hwan na de wo ye adwuma? Amos. Enti so oye bone akoa de na e de na de wo ye adwuma. Bone. Ti bone na adwuma na bi ni sai. Waso wo ye nipa, oye master. Ebi mu hyanase se na adwuma yefo. Se soldier captain, soldier hyanase a e de adwuma na do mu ye. Carpenter master, enkra hyanase de adwuma na do mu ye. Di otwika enkra hyanase de na do mu ye. Enti sa wase wo ye bone akoa de a e de adwuma na e de wo ye. Sa adwuma no wase wo de wa ye for so long wa bre, wasa de so aso enti bra. No and stop no ma wo de rest. We so anchemo was it kind of simple bonnet into any type of sin. Bonnie be a young calculated bonnet or Bible. You untiming calculate. Untimi. Biala or your bonnet akoa. To we are see we no. The only man at the biano or a slave. No correct. Or a slave, or she prison atade. So be back credit car, unguta mic, unguta Bible, so muhu na amos or a day. Obi shata the twin blacker, if funada can son, and so was one day. Obi say atade green, unguta panier, and so was a day. Mewa, Obi shata the twin so a police in it count a casa. A casa. The kind of work are we? But I'm to the American. A Jumabi are we? I know what tardy. Inti Nancy, you were bonnia tardy. She say, Chedami, who say, you're the Moyeni. Any another be a mamma cassa. On the Bible, and say, Yanni at ye. Yenina, you are the Christo. Meboa, you are the Christo. First, and son of worry. Into warrior, our dear no so we then no you didn't know come on my one. When you two, because more will be that. And was seeing na ya wale pen. Maybe your wale for most of your wale for. And a second wife ever. Brian Yadi. Into a say, me call ye me yet rewom. Red budget. Could you know? Fatu, I speak and so. Ya fast sabra fakoto na sabra jiwi fakoto sabra jiwi fakoto bezo sote avejina hojina no mauzi bra so lebra Sisa eniyama ni nyina brem dabi kono mako fakuta oh ni babla gde waye kra chere uye bibini wade ba ku se ni moto no duri awase yi aka no bon semana afejina ho tie rich sadie uyema mauze no yesa e ma roda sole
nti ma wo difa gugu ho mefa ne sɛ nneɛma no nyinaa afoforo saa agu hɔ ɛna wɔ sɛ wei deɛ mema wo nkɔ no wanwan ɛna wɔ sɛ wo tena ase sɛdeɛ woyɛ ma wuzi no yɛ saa ɛma roda bagya wo mate sɛdeɛ ɔyɛ ma wuzi no saa na wayɛ ama hwan na yɛnkɔ efficiency sɛ ɛyerenom mommrɛ mo ho ase ɛma mo ara mo kununom sɛ hello sɛ mo yɛ dɛ na sɛ God first enti adeɛ a wo ne wo kunu panyin ne tifie deɛ woyɛ ma no no wɔsɛ second husband na waba no so yɛ saa yɛ dɛ ekom deɛ woyɛ ma first husband no wɔsɛ yɛ saa ma second one na waba no ti yɛn start sɛdeɛ me dress ma me kunu panyin no saa ne ɛsɛ me dress so ma deɛ yi deɛ ɔtɔ so mmienu no sɛdeɛ me ne me kunu panyin ne kasa no saa ne ɛsɛ me ne deɛ ɔba mmienu no so ɛnkasa munti asɛm ne yie enti wei a ɔyɛ Yesu yere no ɔyɛ Yesu yere mesum yɛ Yesu yere munhyɛ ne nso sɛ enti Yesu ɔhene kɛseɛ te sɛ Yesu ne yere ebetimi address sɛdeɛ ɔpɛ dabi kurom wa mpanimfoɔ yere ɔmo dress sɛdeɛ ɔmo pɛ never enti akristofoɔ ɛte ya mmarima ɛne maam wa ɔbaa bi a obetimi arespect ne kunu no saa ɔbaa no ɔrespect Awurade munti asɛm ne yie enti bɛrima bi a oyiri emu no oyere so Yesu wanya dai umuno deɛ ɔyɛ ma Yesu na ɛno ara na ɔyɛ yɛ dai ekom hello ɛyɛ simple I'm telling you ɛntina me ta kootu wɔ me mu me diary mu sɛ I don't want a woman who love me yeah mempɛ but I want a woman who fear God nti asɛm na meka kyerɛ no bɛrima bi a wɔte a sɛdeɛ ɛyere no wohu kunu sifa no Bible sɛ deɛ ɔyɛ ama wo no saa na ɔyɛ ma hwan because ɛnyɛ no ɔwale wo kane ɔwale obi dada te sɛ deɛ rich yɛ no Bible pen hanky ɛne duster ɛna ɔde brɛ no ɔsɛ saa nneɛma na ɛna ɔnsan fa ma roda ɛno aso ɔde ma wuzi enti sɛdeɛ ɔbrɛ ho ase ma Awurade no wɔsɛ saa pɛpɛ na brɛ ho ase ma wo kunu enti ɛyɛ God first ɛna God na ama wo kwan sɛ deɛ woyɛ ma no no yɛbi ma no hello ebatwa yɛ kom yɛnoa bi ma no saa na Bible ni kyerɛ mu nti sɛdeɛ ɔdrɛse ma Nyame no saa na drɛse ma wo kunu sɛdeɛ ɔfɛre no saa na fɛre no sɛdeɛ ɔbu no saa na abu no nti obi a onsuro Awurade na Awurade nkontrol no oboa mo mienu nyina mu ni nkwa nti sɛ me first marriage no ɛyɛ papa second one so bɛyɛ papa because ɔsɛ dua no ɛyɛ dua no aba no yɛ konkono a sɛ dua no hini no yɛ konkono a na aba no so bɛyɛ deɛ yi ɛyɛ bi yes ɛni sɛ ɔhu kunu oyere sɛ ɔkeka na ho sɛ deɛn ɛwɔ Nyame mu na sɛ person a oni ne relationship no sɛ de sitia no saa bɛpɛ na ɔne Awurade ntɛm teɛ ɛnyɛ ma no nam de ka ɔyɛ Bible God first ɔsɛ deɛ woyɛ ma Awurade no saa na yɛ dɛ yi because he is the head yɛka sɛ head a ani aso ɛhwene ano adwene ne nyinaa wɔ head ho ɛno ani nipadua no wobɛte asɛm a ɛyɛ tire wobɛhu adeɛ ɛyɛ tire wobɛkasa a ɛyɛ tire wobɛhome ɛyɛ tire wobɛdwene ɛyɛ tire nti Christ is the head amen abusafoɔ yɛba bɛbɔ mpae meka kyerɛ m sɛ na mi mpirikyi
pese ye gina we na so bom pa efiri se enipa wo ahonyehia mu nipa ni home hallelujah, praise the Lord. ti Yesu baaye no yanko Luke chapter 4:18 no afi obe review se na ye ne ho asem na Isaiah ka no owie no se afi na tro na bam tro na fa me ho no abam ne Luke chapter 4:17-18 ko Matthew, Luke chapter 4 verse number 16 down. ko Wasana oba Nazareth woye ne no ho no na homeda sɛdeɛ ɔyɛ daa no okosia dem no sɔre gyinae sɛ ɔrebekenkan na ɔde odifo yɛ sɛ ahoma bi hyɛ ne nsa na ɔtɛ nwoma no mu hu no fa akwa watwerɛ sɛ Awurade ho wɔ me so ne nti wasra me sɛ menka asɛmpa menkyerɛ hiafoɔ wasoma me sɛ memɛka ɔgyeɛ menkyerɛ nomum ɛne adehunu menkyerɛ anifrafoɔ na memegya wɔn a wapɛkyɛ wɔn no kwan na memɛka Awurade ani sɔ efirisia na ɔbobɔ nwoma no de ma ɔsomfoɔ no wɔn a wayɛ dɛ Pato verse 18 ɔsɛ Awurade ho wɔ me so nti wasra me sɛ mɛka asɛmpa menkyerɛ hiafoɔ wasoma me sɛ memɛka ɔgyeɛ menkyerɛ nomum ɛne adehunu menkyerɛ anifrafoɔ na memegya wɔn a wapɛkyɛ wɔn no kwan kɔ na memɛka Awurade ani sɔ afirisia na ɔbobɔ nwoma no de ma ɔsomfoɔ no sɛ na ɔtena ase toa so okay na ɔtena ase na wɔn a wɔwɔ hyiadan no hɔ nyinaa de wɔn ani hwɛ no din na ofiri ase ka kyerɛ wɔn sɛ ɛne na twerɛsɛm yi aba mu masom na wɔn nyinaa di no adanseɛ na adom nsɛm a efiri n'anum no yɛ wɔn nwanwa na wɔkaa sɛ ɛnyɛ Yosef ba no ni anaa amen tie enti ensam na Isaiah ka na Yesu Kristo maya bɛba wiase ne nkwaje ɔde bre wiase enti wɔwɔ na bɔne amo na so asi efre Awurade ho wɔna bɔne amo na ni efira bɔne apɛkyɛ wɔn mo wayɛ cripple bɔne piripira wɔn mo bɔne de wɔn gu onse Isaiah ne kan sɛ English no ebi ɔka sɛ ebi yɛ prisoners yankan ɛhɔ ne wɔn nuru wɔn ɔda ne dua mu mo kan English no bɛka atwa sɛ prisoners nti onipa bebree hɔ a wɔn yɛ prisoners nti wɔn gu afiase so far as wɔtumi anante aba na ɛna mede deɛ ɔda mu no sate exam wɔnante aba deɛ ba wahyɛ wɔn so sɛ wɔyɛ ne deɛ woda so dam tí o de kɔ asɔre bra ba wo ba ɔba abɛdam ekom times ataade ne deɛ hyɛ wo bɛnɛ ma release wo sɛ ɛne wɔn nkɔ asɔre mmra baaba ɛdan ne sa bɛwura mu yɛsɛ wɔ aboa bi wɔ hɔ sɛ ɔmo na aduane bi di asɛdeɛ bɛn ɔkɔ hen ne ha ɔbɛsa abɛda ne buom nti sɛ ɔba prison ataade no ɔda prison ɔbɛba asɔle bɛ ɔhyɛ saa ataade ne kwan so ɔworɔ owie ɔbɛsa akɔdam nti ɔbɛba asɔle ne deɛ nso ɔkɔ a ɔbɛsa awiawia no ho a ne nsa no ɔbɛkɔ akɔnom ɔbɛwiawia no ho a ɔwɔ gɛɛ abusuafoɔ enye ne nyinaa na sɔfo bɛhu obi wɔ hɔ a sɔfo bɛhu obi so wɔ a ɔnhu nye ne nyinaa na mehu menye Nyankopɔn nti wo ba so a ɛnsɔ wɔ moma so bobi so wɔ hɔ a ne ti nyɛ ɔba ne asɔ nti enye mu nyinaa na ɛbɛsɔ ama sɔfo ahu nye mu nyinaa na asɔ de panyini bɛhu no nti sɛ w'ani gye sɛ prison ataade ne nhyɛ wo deɛ a ɛno asɔfo ka asɛm bi na meyam hyɛ me wɔsɛ ɛwɔ sɛ season na yɛduru mu no yɛduru deɛ ɔyɛ fi nyɛ fi deɛ ɔtenentene because the time is up sɛ wobɛtenam na wampere sɛ wobɛhwɛ nyame mu home a ɔbɛma no akɔ so atena wo so nko a wobɛyɛ bɔne bia yɛnhu da wobɛfa ayerɛ akyi yɛnhu wobɛfa akunu akyi afaafa yɛnhu deɛ ɔtene no ɔntene deɛ ɔyɛ fi no ɔnyɛ fi ɛfiri sɛ yɛduru ogya berɛ mu ɛnadeɛ wode gu gyam na nane ayɛ mmerɛ a wokoa no ne gya ne dum pɛ aka enti yɛgu so na yɛn nyinaa yɛpere akuhwe aseɛ kɔba no yɛnane no sɛ wokoa ho kɔ bɔne mu a aka nti deɛ ɔyɛ fi no ɔnyɛ fi na deɛ ɔtene no ɔntene ara na wonim plans a nyame mo faa no wɔ soro
ɛso mo di bɛyɛ bonsam ti na ɔma Yesu ba yɛ nkɔ ɔma o ɔkyɛkeɛ no ɔse sɛ nipa na ɛde kɔyɛ bonsam deɛ a agya nipa na yɛ bɔ ɔmo sɛ Yesu ba ne yɛn sɛ so ne kwan sɛ mo mu kɔ saa agya ne mu nti yɛn nkɔ ne nkɔ yɛ ho biribi ɛna ma Nyankopɔn ba nka Yesu wɔ mma da I'm telling you nti wɔ kyerɛ mu sɛ saa agya no wato ne din sɛ yɛfrɛ no hwan agya bonsam hwan bonsam gya ɛwɔ din edin da so ɛnyɛ me dea ti sɛ woyɛ mistake tena dan mu ano a mɛpɛ Yesu mo ho mi a wobɛbra kyɛn bonsam I'm telling you bɛbra kyɛn bonsam ɛnora Friday now I was talking about revival ɛwɔ Mark na meka kyɛm sɛ this time o agya tete gya ne ho me na Awurade ɛpɛ sɛ nipa menya no reche sɛ ni hɔ bi mu enti sɛ ɔkyɛke a sɛ neteɛ o body na wɔsɛ mo de deɛ nwa yɛ ne ma me we de asɛe hwɛ o kyɛke a metaa ka no wɔ ha kyerɛ mo baabi ebi mu nhwɛ ne nso Bible sɛ Onyankopɔn ɛbɔ nipa sɛ yi ɔde fam dɔteɛ nwene owie no ɛna ohu nkwa ho me gu yɛ mu ɛna yɛsɔle yɛ bɛyɛ ɔkra tiasefo ɛyɛ brief or you see the word brief he brief mɛboa ɛna ohu gu yɛ mu ɛna nipa de bɛtena ase ɛbɛdi wiase nneɛma nyinaa so basa ahome na Onyankopɔn de maa yɛ no ɔbɔ yɛ ɛna ohumi gu yɛ mu ba yɛ sɛ adane ɛna ɔbɛyi ne ba Yesu Kristo adi akyerɛ yɛ ti na ɔsɛ ɔno so ɛbɛfa yɛ deɛ na ɔno so yɛ yɛn foforɔ ɔyɛ yɛn foforɔ enti first step so odi kan ɛbɛgye ne di a ɔma rest that is the break ɔputu stop for the ɔyɛ no wati ase nti wase mu a ma yɛ adwuma na ma bere ɔka ne general mo mmra na mɛma mo ho nti rest ni odi kan ma full stop ɛwɔ deɛ ɔyɛ no ɛno ne deɛ wama wo nsa so no bebra na da misuba na da mɛgyan na ma rest mi nkɔyɛ bi tu asaranda ti wo nsa na wama so na asekyerɛ no sɛ mama me nsa so mi nkɔyɛ bi mu tia no ne bi mu kɔyɛ Peter kyerɛ mu deɛ twa so mu nyɛ bo obi gyina ha bɛka na ndora Yesu baayɛ no onim sɛ Yesu ɛkɔyɛ ade aba nti wɔwiwia ne ho ɛna ɔde ne nsa akɔka no asa abɛgyina no ama ne nsa so woyɛ azaa papa wo saa nipa ne frɛ ɔkraman woyɛ kraman nti ɛno no wogyina ha ama nsa so woteam womfiw agye sɛ wo confess biam sɛ Awurade mede me nsa akɔka ka Adam tumi yɛ saa deɛ wɛnyɛ ne sɛ nka yɛ abere yi hwɛ sɛ nka obi bɛka no koraa nka mɛma obi abɛma ne testimony obi a na ɔwɔ suban bi ma obɛgyina ha confess yɛfiri hɔ kɔnde ɔnya firi mu sɛ yɛ adwuma anaasɛ anyɛ adwuma enti odi kan ma wo rest no ɛyɛ first ɛyɛ break full stop si yɛ break obi adwuma yɛ saa kyerɛ no adwuma foforɔ ma ne kɔyɛ enti adwuma na yɛyɛ no first no wa stop yɛ bɔ ɔno so bɛma yɛ adwuma foforɔ ama yɛakɔyɛ dɛn yɛakɔyɛ enti first stop no yɛ rest mo ba mɛma ma home 2 ansa na mama mu peace John chapter 20 no once okay verse 18 and answer 21 as I say 14 verse number 27 20 John 20:27 and answer 20:22 as I say John chapter 14 verse 27 asuje na mdimi jamo there be me 20 bi na me pay or whom go on so no 20 yeah verse 21 verse 21 yeah can free obla can free 20 verse number 21 and was say Jesus say won bio say asuje nka mo full stop once second step a peace asumdue enka mo said the jana suma me no me suma mo third one ko na okasa na ohumi gu won so na okasa na ohumi gu won so na de home ne ye de ba de ho konkron ohumi de yi ho konkron na so won sa monye ho konkron ohumi gu won so ka jon sa monye Holy Spirit wona mo de won bone be free won wo de free won full stop and won za odi kan ma ohome rest ansa na wa ma asumdue hello enti nipa bia hon konkron tini mu no abusuafo
ɔwɔ asomdwie ɔwɔ home. Amen and amen. Na mo nhyɛ ne nso sɛ home normal one yɛmfa honam fam deɛ ne nkasa home sɛ nipa ahumi sei agya nipa betumi atena ase awabra oni fie tim nipa betumi atena ase awabra oni kaa obetumi atena ase awabra ivi atade kura wuni atade obetumi atena ase awabra wuni aduane ba nipa bia na obetumi atena ase 1 second awabra oni de bɛyi home tafe yɛmfa mbra home na yɛ home no ase kyerɛ sɛ ɛbrɛ nyankopɔn nya home ngu nipa so nipa ntumi anya hwee ɛwɔ nyankopɔn ade bom yɛntumi anya hwee kosi sɛ home ne baeɛ na yɛfunu ni wɔ hɔ wayɛ nan wayɛ nsa ba na home ne manti nipa da hɔ nipa betumi atena wiase wɔ abrɛ oni bibia obetumi atena ebia sɛ woni aduane ne nsuo obetumi atena bia bɛyɛ sɛ ebia yɛmfa sɛ 1 month obetumi 2 weeks obetumi 3 weeks obetumi ba obi betumi atena sɛ 1 day abrɛ oni home impossible enti sɛ yɛyɛ time ne home ne yɛ hon konkron a ne home ne yɛ hon konkron a fatake hallelujah ne home ne yɛ hon konkron dia ne mo nkyeke na sɛ bibia ni wa onipa betumi ayɛ awabra woni home enti mihia sɛ mekɔ akɔbɔ adwuma ho mpae wana wɔwɔ mɔkyere sɛsɛ yɛhwehwɛ adwumayɛfo a yɛkan wɔn ka ho ɔma so na so tua hɔ anaasɛ ntua hɔ ɔma ni wɔ hɔ anani hɔ ɔmo na bibia hɔ bɛdeɛ bɛnti na ɔmo egu hɔ ɛdeɛ na ni hɔ home ni hɔ nti sɛ we have so many churches a home ayera my God so many pastors a home na ayera mataseɛ nti saa ages revival no home na yesu hugu asuafo ni mu no ɛnɛ where is it yɛstɔpo peter ɛwɔ fish ano wɔ yi wankɔ so apusu biem egyina hɔ ma bɔne na ne sagu so wankɔ ho biem ansa na yɛbɛma na somdue ansa na yɛbɛhum yɛgu ne mu abusuafoɔ the time is up. The time is up. Why ne here rade ehome no here na sumdue this time insufficiency ebi ewuwu ebi adeda hallelujah praise the Lord mo say efunu twema nso da mo say efunu ekon japade ho da humi ni ho mo efunu wo twika da humi ni ho ti humi na uhia enye promotion na uhia humi na uhia nya aduane na waduane e wo wiase nyina bi uni humi a wotimi didi uni humi a ntimi nidi de ho humi na timi didi uni humi a yentumi nante uni humi a yenkasa uni humi a yempagya yensa ti se awurade humi na amanka adam ne ma ne abo nyina nko ntimi nkodi so okra Japan foforo yeso ye home ne honkonkron no aye ka ho asem abusafo obi biara a woteme na ase tie me na anwum awia yi a wotimi sa akọ back adwuma ya stop se ama home no sa akọ ye bia no I'm telling you you don't have that rest but it is my prayer say Karadin sama ebay o say atwe nyina afri nyankopon humi mu yes meboa ɛyɛ madeɛ bɛyi nkyerɛkyerɛ atɛyie yes atene na manyankopɔn nipa yɛ pɛ ansa na watimi akɔyɛ pɛ ti so obi ɛbɛgye nkyerɛkyerɛ yi ɛne atene ne anim kan ne afutuo ya fa sister I'm telling you you also enjoy the rest of God amen unsa betimi aka nyankopɔn home no hallelujah praise the Lord sisi ano adwendwen pɛ wa asɔle dɛm
nipa nyina ni kyese ayana complaints ne kura too much adwendwene a Yesu kan ho asɛm no na nya ho namfam adwendwene ba akwa say Satan de di agidifo nya paa ne sɛ ɛna abrante bi frɛ me frɛ akyem oda na ɔse otie wɔ ai radio so na o problem wasɔfo me was spiritual marriage ba me ama ye ho fasting a bompa ye nyinaa bi stress of him ko me tie mu preaching so saa isa mama ye me hu de ma ye confused why na was adwendwen bi wo dan mu ana no pay Satan de adwendwen ato so wo bu abam senti wo ye sure pa se Awurade be Jonah ko be se 3 years ni wo ye sure ana yen ye boa no because yen timi confess our sins ye support to Satan ye fere si ye be expose no se wo timi expose Satan de ana so ne wa adwuma ye o wo bo so obi ti obi to a na se omuntam ye dey ete anytime obi expose obi bia na omuntam wote basa oda so keep secret da me ni we ntem ya boy adwaman de asie ene eme no nyina ya boy ye ho ano wate yakowia emo de wia no wia de wanyini wo mu no bo so no age hanki no de twiwa no ya ama wo de wo so ahwa no wan pepe wa no ye ni ache ye de ya one to aso de no bodwa manfo no mu nyina aye de yi na baako de ya one basa me firi be ka sofo me ye sinner sofo mako bo adwaman we expose Satan but so the hinta this guys ohun say yi akwa ade nani ye dey eje ho obemma ho adwene ene kwa baba so twitwa wotu nyina empie da no oboni nsema good work wonderful boy osa the next time ebeba nti no na sa wo sa gina na ye hey me besa me ko no nu ase na asa sa wo kikra. Hallelujah. Praise the Lord. Ti wa wo de ade so awura dan nim abetana obi aduru a ne ho be ye onwanwa enu ti no say saa de we ye some no eye findi ye edamamo eni bre ana ma sesa aso am wosi enkeni kwan say ye bodin wo dan mu a muni ma sekere eni say obi e no wo wura dan mu kotena se a de so no eda so ye dai so no inteye ne nwanwa ekom eni kwan se yehu bi se ya ba asole obi te dem a ene ma eso ne so no na odi tim praises wo sanyina eso no no otwa ne ho on se nwanwa to ase eni kwan se nka yehu bi wo mumu be se obi di eso no de te cha anwa ka o bra e cha anwa ka anwa se gum na odi sia. Hallelujah. Praise the Lord. Timisramu ya ba be bompae uma yensu mfra Awurade ma yensu mfra Awurade ne yanhwehwe no ti no wose oba ni mu a enkope bibia dikan ko hwe na henie na chi kwan kane dikan pre ko hwehwe no kane saa de so we no de aso amere madani lady no obre papa ha obre enti emana motia no young guys ni young boys mo nhye ne nso say wo particular person ofa unfa nu ya na mema be se 5 afrew mepel bema ema ahodo mepel masa don't take it as a joke na ho anya fe enchen ta ma ne ayi o ho nya fe ncha abige nya wadwen sa se bia eye o promotion aba wonim se bi mutimi preach ya to the sense wonam na so ba ya nse wo pekra na enye meboa enti so far as ayeye ne sa nani age ama
One be da. Say dua ni steam ache da. One be da. One say ochen eni opuro nam da. Nti attraction chere de wo mu ni nipa ko awo ye. Too far duru a mema be se 10 years so pe. Owarefo a mema da so se wo pe. Enka obe se dem na do nse aguti na wo bobina. So be a wedded wife from nama yes me pe. Ye frem ye me se. Ye frem ye me se me pe. Enya papa. Intemane nya ode, e ma tirimu nya ode. Na mfa nwawa ho se e ma pemi. Wonkwa na woto wo boase. Dabi. Ah? Dabi. Wonkwa na wa amfono. Eni ani. Ana wani na black. Wani ye blue. Jai. Temane nya ode sa. Mesra osugu awrade so. Sugu ase awrade mu awreho de e mankwaje ye papa. Ti ma awrenho se sa amanie we no be firim. Be firim. Ti ma rest na ye full stop break ni ama. De abeto aso ye peace ni de freedom. And ye freedom. And only a honton. We check the meaning of freedom a honto. Unu obia ni shaso obia. We free. A juma na wa dia. Opa na wo ye. Wa anko ya obi ni uni asem. We free. That's the peace. Why na pe Awurade mu asomdwie ena no pa yi. Fansegu wan so na pe wosoro ahini ni mawura oye so se enye kuo keke no abedon se Zion ba oboa what the whole of this year apart from say utu kwan na untu kwan na wofi out watima ba all night abeduru ne pejansa se nenye se wuni kurom ha na wo ho a waba all night free mu wa oda dem ho a wonka ho so ne wo hu so nya ba bia anko nti da na ba kwa na nya wakoma mu a ebi kura timi pie watase woda hampo no ne de san no atonsu akura bia de adware ye gisa mema ne togu no so wo so wo kamaja aso mu ku no ukobusa yesi ye ko dwale no dwale hallelujah kacho nse me ene be de twato me ma Satan ni nyeme ho biem because opewa asem dodo opewa asem too man kojo me boa o je udi atora amana ni je wo sa wo ye expect wo ye tro dodo ye tro nka nokre ti opewa asem too much because won so wo ma mema ni fili omuhu sire mu no na akoko no wa mo ma fi Satan dow to anze wunwinifu a na efu kama ma hwe wona akoko mu no sire mu a onufu hui wo dia e free show nti opewa asem emema na so so nse hunu kikanti onzi wufom kanse huna ma ai president mu a ekufo ado be man news e wo TV so na ne trouser ai unfa homa bi mama mi mbom ayese na akufo ado no otumfo so e de efo na nim pampe monja efo nim wagine ho ba bi enyi masa menjoku ho sa hallelujah praise the Lord you decent and must kadensa meme must Satan ni nyime ho biem me must Satan ni nyime ho biem amen me Satan reho na ma Awurade anigye emebu sam na anka 23 na ye kan no yes wanka okay
ɔsi de ɔwɔ ɔbɛnyansafo no ɔma n'agya ne ne nani yɛ dɛ ɛniti ɛgye nti nhyia no sɛ ɔbɛhyɛ awurade anigyeɛ amen bɔ ɔma awurade wura ahoro do ɔma no wura aho too much ɔma no wura aho ɛnura na last week na meka kyerɛ mu sɛ kremoni akora ɔwɔ 9 years sɛ bɛrima a ɔwɔ 4 years aso ne mu no wɔ osu osu mbɔbra so mu tribe yɛn nyɛ ne saa sɛ bɛrima ɛbɛtaakye ne body ɛnso deɛ wotumi tena bɛrima ne nan so wotena so wotena so na woyɛ ntaaboɔ onye ntaabo ade na wɔ busuafoɔ saa tena bɛrima nan so ne sere so ɔno so no ɔnso ɛhwɛni na mo petro ni gya na mo didi agorɔ saa masa ɔmfa nneɛma ni agorɔ saa o fa nneɛma ni agorɔ ɛna last me kan wɔ ha no honhom aba no wowie ya ɔbɛkyerɛ mu ɔbɛbɔ ani da hɔ meka kyɛm sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa nam hɔ you should be very careful ebi a wɔn bɛka sɛ agorɔ yɛboa yɛ ho because satan yɛ ni tifoɔ yɛboa enti woyɛ young girl wɔ ha mese hwɛ yie no wankɔ young boy bia fie so kɔsi ne nneɛma ama no ɔnware o ti sɛ ebi ɔyɛ wo nua maame baako papa baako mo ti fie na me ɛno koraa no aha me ti mu a mo kyɛ obi ene oni mi nua baa mo nim wɔ mo enti me mfa me nua baa bi akude me hyɛ dan mu hɔ so o me si me nneɛma ma me wani nya afi na me kɔfa FM mic ɛne ho ɛyɛ me nio awɔka ne estate wani mra ho so no na wato obi suntudua yes wasɛ nya deɛ ebeti juda ni deɛ bɛyi suntudua kɔka sɛ sɔfi wanya papa timi dan na si wɔ no ɛyɛ holy room first day and my sister ba ha ɔpɛ so ɔne me kɔfie me ma Joseph de ne firi kuma se bae na nipa bɛɛ 5 yɛ nyinaa yɛ kɔhyɛ wansa na yɛ nyinaa pia akɔgya na kwan ɔyɛ me nua maame baako papa baako nti wote ha yɛ very careful me se me chiw bia ɛnkɔne fie nkɔsi ne nneɛma ɛnsi ne nkunuane yɛbɛyɛ revival yɛ breki deɛ ne na wakeka ato so ama yɛ wode ma menkyɛw nka nkwa na bɛfa wo tirim ɛnkɔte wɔ bi asi ka nkɔyɛ masa I'm serious ɛmfa nyɛ seresere asɔle youth dɔɔso saa mogoro ho a boro a mobɛboro mo ho no boro a mobɛboro ɛnkɔ nkɔgye ne nneɛma nsi ɛnoa aduane bi ama no ɛnkɔne fie samu bɛ ware koraa ebire nya nson ma ne nam ne baabi ɛmmɔ na kɔnhoma oso ma ɛmmɔ na kɔnhoma se bɛyɛ kakra mɛba youth mɛba bɛgyegye fon nyinaa hwehwɛ so nneɛma ne dwadi ahodoɔ mu di no osum ase no wote wa bɛyɛ dɛ na awurade gya atimi ayɛ ɔmu adwuma mo a mote ahwan na pɛ ɔkɔnsa ne home piampe ɛba bɛtwe wuti ompɛ yɛ soma asuafo ne yɛ so mu kɔ a ɔmo nhwehwɛ efie a enipa a ɔyɛ dɛn enipa a ɔfata na ɔmo nkɔ fie hɔ nti sɛ awurade wɔ si dɛm ɔhwehwɛ deɛ ɔfata wɔba ne fie sɛ nya hɔhoɔ a yɛhwehwɛ fie a emu fata na de hɔhoɔ no akɔtoɔ one room a wo no maame no ma mo nyinaa ne guɔ yɛbɛtumi de hɔhoɔ abɛtoɔ ntimi ɔhwɛ de ɔfata nti maka ɛnɛ so yɛ second time sɛ ɛka biem sɛ ɛka biem wonim sɛ wonwa wopɛ sɛ obi si wo nneɛma ma wo yɛsi wo nkunuane a ware nti ne yɛate so no ware ne yɛnsi wo nkunuane ne yɛnsi wo nneɛma ma wo na sɛ wote hɔ a na anya kɔ ne yɛfrɛ wɔ kɔɔto a na woba bɛyi wo ho ano wokɔ na kwam ne yɛfrɛ wo na woba bɛyi wo ho ano ade nti na waso ɔden saa ma mo yɛ mmoa satan mo yɛ nyɛ saa efisɛ ɔyɛ ne tifoɔ ɔtetawa ho baabi a mmerɛ yɛ wɔ a da bi abɛde kukuhwɛ aseɛ saa o yɛnim mmerɛ ne yɛ na aka home ne otu no seconds hon ne watu hwɛ nipa wuewu nipa ɛkɔ bu nsɛm gyem so wanya akwanya at this stage a ɔsa de nneɛma edi agorɔ
so onim so wo problem ya ka kyerɛ several times say Yesu ɔma na suafoɔ no ɔhumi ku wɔn so no ɔmu so timi kɔe ɛkɔgye bi mu firi mpokyerɛ mu anaasɛ ɔmu antimi ɔmu timi tu wɔ ha a woba asɔle a voice out confess it na yɛ mmoa wo ne timi firi mu ba wodi tim ya abaya bi ka kyerɛ me Esther me ne na ne kɔ school a na me sa de ne ba asɔre ɔsɛ Amos me woni unua mo no bra se ne masi abere o Kristo so mu no me se me ye me bone kra me bo adwuma nya wo na Awurade me dome me na mo bebrebe ya mo bere yi na da koro mama wa hwe ase Awurade ma ne mpare me na ka asodi amenya ka metimi aso a nti sa abrante bi nam dan mu akoni aba wo di mpa ba wo ba akɔnkyena wo so wo sugu Awurade so ɔno am kra ka so ɔno be da ma ho kwan fi so ɔde ade so ɛbrɛ wo Bible suntu dia be baba de nam no so be ba wonye dai onue wafa de so wa wafa de so Awurade mfa nkyɛw da ɔmfa nkyɛw enti mamu nye gya mo ho saa o mamu nye gya mo ho saa na wiase na da ho na na hokwa Onyankopɔn so yensi na twetwe waso aba ni nsɛmbra nsɛm no aba mu a bedubre bo bɛka atum na ɔka kyerɛ sɛ depart from me na ɔka sɛ megimi me Nyankopɔn ma bewu abɔ adagya ato me nsa teɛ mu afrɛ wɔ mfie aduasa ni wɔmfi mi one day pɛ wobɛpa me kyɛw kɔkɔ ɛno na ɔde yɛ Matthew 25 wɔ ɔsɛ monkɔ menni mo ɛnso no mu wɔ dan ni mu bi ɔteɛ mu ka kyerɛ depart from me I don't know you so ɔma wo ma konya several times nipa amfa timi srɛw efiri wɔ kyina akɔ bɔ mmɔden dwane yɛyɛ 6 to 6 yɛde yɛfunu toɔ prepare ho ne de akɔ igla wɔ akɔdi communion last year wantumi ani bi afi deɛ bɔ ho mmɔden sɛ kɔ Yesu ba 2017 a 2016 anka wankɔ bi ɔse de wantumi ne na anto nsa sɛ didie ne neɛ sɛ ɛkɔtɔ aso wɔ hefa na hiniem ti wo ni communion da bia no wo problem wɔse mu ni na mo fa nkae me da bia na mo bedi mo fa nkae me nti prepare ho ene enkosi 1 September na watimi kodi communion ni bi eya me mpai mo nsan ke nyina ye bako ne nyina asala ni ye kodi bi amen na ye nyina asala akɔ ahini anim amen na ya kodi da enu awie ye amen me ntai obi I love you all. I love you the love of God say the Christ do ye no mpɛsɛ obi abɛyira no ɔso me mpɛsɛ obi abɛyira sɛ ma mpomi a me mpomo ade ntina me pomo me ana ma bewu agyew ade ntina me sɛ ɛbɛpo ɔmpo ba yɛne ana yɛdwane firi ne nkyɛn yɛne ana yɛdwane firi ne nkyɛn deɛ yakɔ yɛ nti ɔbɛn ya ne yɛkɔ yɛkyi hallelujah mesrɛ wo yɛbɛsu abɔ Awurade mpaeɛ forgiveness is not for others so it's for you fache enye afoforo dia eye wawo dia ti se we ye me bone a Bible se me mfa nche no no enye wo dia me de che no na enye mu mfa so eye me a me gya ama na che no me benefit yes for the sake of me nkwaje nye nipa na da bi me de che no na me menya nkwa enye ono na me de che no na enye mu mfa so da bi hallelujah praise the Lord shall you know na mo so man asɔle asɔle